Blessing. Yes, Daddy. As children of God, should we walk in our own ways or do things to our interest and desire? Daddy, please no. Always commit your ways to the Lord. Wow. Always we should commit our ways to the Lord. Yes, please. And why should we commit our ways to the Lord? We are God's children and we must live our life according to God's will. Amen. Amen. We are God's children. And for that matter, we are supposed to live our lives according to God's will. Hallelujah. Amen. And you know, Sisiano, me, I believe in prayer. Say, me koye ejuma, ana se me tu anamombia. Empire ben na, I was say me bo. Can you teach me? And I bet me actually me empire bia. I was say me bo ansa na makwe ejuma na ma bibi. Daddy, please say after me. Okay. Awurade udimu na Mɛkɔ. Awurade udimu na Mɛkɔ. Makodi mi dwuma. Makodi mi dwuma. Nya masusuw sɛ mɛyɛ. Nya masusuw sɛ mɛyɛ. Ma ɛnyɛ nea wopene. Ma ɛnyɛ nea wopene. Amen. Amen. God Almighty, I thank you for the gift of life. Keep us in your grace. Cover us with the blood of Jesus and deliver us from all evil. Amen. Amen. Nyameba. Nyameba. Adi nyinaa mu. Adi nyinaa mu. Ka kyerɛ Awurade sɛ. Ka kyerɛ Awurade sɛ. Awurade. Awurade. Wo din mu. Wo din mu. Na ɛnɛ. Na nɛ. Mɛkɔ. Mɛkɔ. Makodi mi dwuma. Makodi mi dwuma. Nea mɛsusuw. Nea mɛsusuw sɛ mɛyɛ. Nea mɛsusuw sɛ mɛyɛ. Ma ɛnyɛ nea wopene. Ma ɛnyɛ nea wopene. Amen. Amen. Enti wade nyinaa. Ma ɛnyɛ nea onyame pene. Amen. Amen. God loves you. God loves you. Blessing. Bye Daddy, bye. bye bye.